Radio Susan. Mama Shababu Babu Cram didn't preach you. The picture Manasa. Monday message. Sika FM 89.5. No, down. It's what Tresca. I was having a full time. This is one Sunday. Now my beam. And I be me. The supposed to open the Mohammed. Go. For Bible be John 15. John chapter 15. John 15. Abushafa me pese. You ni entia. Mama can say. Ansana. Obi be ye ankafuo. Ansana obi be ye ebro be dua bro. Anasa ansana obi be dua mango. Na say na me na makra. Na me say obi aye bofifuo. Odua bofre. Enti me slow down. Na me hwefuo ni saa. Na atwa ema odudua ne ye na ba obenya. Or the little seed and a form. Na fifiri na be dua aswaba. Na botani nyina ni se. Se bi dua mango. FM 89.5. O se mi jitu mi mango ne beso. Yes. Na ma tiswaba. Na mango na baba ko me di dua ye no. Ekura aba bebre millions. Ah 5 millions no was aba na me di adua no. But ni panim. Ti asemini dise efifiri ne so aba. Enti dodo aba so no na ba ni nyina ahihiem. Enti o ka se wo di amango na de na ba na boa no a ubenya bebre. Enti Christ ka sembi. Christ aya duaba. Edi ni bedua anu afifiri. Na ba ni bi ni me. Amen. Amen. Ti asemini onso na ba ni bi no. Enti obi atunum bi. O se Dabi osi ni nyuma so aba. Zoti ase ni nyuma so aba pa. Na ana aduaba Yesu Kristo dua he no aso aba pa. Ni nyina ye nyoma manije ho. Na Christ eye bobe. Na me kasema to sade Israel eye bobe. Israel ye bobe, Christ ye bobe. Yes. Na bobe no ye difference. 89.5. Ye bobe anfa nkwaje mbre nipa. Ani o bobe ede nkwaje mbre nipa. Amen. What you say? Fa. Obi ba kasa sofo adentina kasa. Sa quotation odi show odi onsa show. Pepe. Do be Psalms de answer. Never be bedua ni bobe. Israel no. Psalm 80. Psalm 80 verse 6. Verse 6. Yeah. Verse 8 no say. Verse 8. Utu bobe from Mizrim by. Tia semini yo. Israel ko di Mizrim. Israel ko di Mizrim. Okwasam. 430 years. And already the dawn nefu. A phone in the land of Canaan. Amen. Or the land of Israel. A phone no. Or boy. A from to me. A to two more bo. And the middle of bo. And coffee anyway, you know. Now I say, but be now what could do. Our Egypt, you know. Or Coco Tutu. No the bedria. Or the actual aim. Until Google Beno. Opeso ya farming. So what I say? Nipa bia opeso ya farming no. Number 1 say nipa no. 89.5. Number 2. O need that so. Yes. Number 3. O vision. Okwasam. What I say? Want me my kuani abikra woni faith. And can for the ben for man empro. Onyeda. Nensem fifi. What I say? Yes. And the okuani bia woni that so say. The other say from the bi obetwa. So what I say? And o woni so de hununtia. O de yesade. Enti odafo ni we no okotu bobe no okodua no. Oh, Mizrim no. Because the whole land in India no. Na Mizrim na fertile land. A rich land. A land, a black soil. Sana wasa mekano wa mema dishim. Yes. Amen. Amen. Into okogu bobe no ho. Ano odo na fu. Amen. Amen. No odo afu no. Abani so ya wa bo bes no.
amanaman na obetey what you say obeta no na enua bi sisi so otutui when you to this amanaman Sika FM 89.5 yina ni mu kwai na aginhini ana oyi bobe na ni mu kwai so de ba ya manfo mfa bobe no mu nya kwai na ye oyi kwai koto bobe na ni na aginhini na sansa nya asase posu si ntiro bobe na ginhini na ya asase ma na ya asase no so ma ni nwunu kata me poso ose ni nyunu kata me poso akata me poso akabe pa ade akron ade awa maso amen amen ni nyunu kata so na ne homa kata nyankopon because of bobe ni ntini ehunu ade akron bia bia bi awa asase no so akwasam because of bobe ni nti bobe no eba ware cha ade bia akron enti abekata so na ni nyunu na ne homa kata nyankopon twini duru so ana ne homa sensa na hono ekwa kata nyankopon twini duru so baba ne man mu koduru epo ho enya asase poso si na basa enti enya daje yi man baba ne ho kama the man ne kwa chiri so ase koduru epo ho na basa from call asubonten no ho ana na basa from enso ko enso Efrat ho adenti na obubu ne ban obusa question what's why se bobe na wa heda dodua no dente na wobubu ne ban ma wana wana FM kwamso na 89.5 fasia oje ban no na ma obi antimi wuram enko tete bobe no but the first we yi ban no what they say wana na ko so nyina timi bo wuram na mo tete bobe no kwaye mu kokoti se no afei kwaya mu kokoti timi bo wuram bobe no na pete mu muare na pete mu muaso abawe asafu nyankopon tia hayo oye ose asafu nyame sane wachire sawachi brewani asifiri so hwe brewani ase na firi soro na hwe obube bobe no na be wan di uni fat sawa no ba bia oni fati ye ka the right hands of God tiasem is Christ Sika FM 89.5 me can say the right hands of God is Christ jenkwa ajenkwa is save and the left is a gift that's right dem so amen left is a gift that's it it was say that we are bia oni fa atia no ni oba wa fa na ye wo dia no pintin so just say any oba ya wa fa no de na ye wo jampade no braba wo wa na me pese wa wutie me ya kakuya ho asem eyafuo obi no hwehwe so obenya so aba Sika FM 89.5 obi bia hwehwe so obenya so aba de odua kube hwehwe aba wo so aba so ati ase kwasem nti anopai me pese me no di nkomo amen efa kuya ye ho papa ndo afuo no abufu samo abufu sam obatraw ama wa hunu Job Isaiah nso de na merade Isaiah chapter 5 verse 1 bobetru ho be bobe na okotu bedua ye no obebu ho be no de atodum mame ntome dofo ho dwom o se mame ntome dofo ho dwom le dofo ho dwom ayo awrade na kasa fa Isaiah mu no ayo awrade na kasa fa Isaiah mu kwasem o se mame ntome dofo ho dwom le dofo ho dwom a efa de bobetro le dofo wo bobetru bi me dofo no o bobetro bi asase bere kokko bi so asase bere asase asnade wo asase bere kokko bi so ofuntum mu tutu mu wa nua ne keke dabi wa nua ne keke dabi ofuntum mu etutu mu abo ntemu bobipa otemu bobipa na oto abantenten oto abantenten na odisi tu mu nsachi amena nso otomu nsachimna na otwen se bo otwen se aba bobe no beso bobe aba na eso eso abuntwere na afei Jerusalem ni Juda merima mumu me ne bobetru ni me baba tron tomatai e na nkai se me ye bobetru ni bio ni o ade na me wo same ye amenyoy amenyoye de ntina me twa se ntina me twa se bobe no beso bobe aba na fa so nkrampan na afei mere mo ho de me le ye bobetru ni ho ban na emu adi bu na fasu bubu na fasu wotiatia so na tompan na bobetru na tompan ntwitwa ho wale ndom na funkase ne nkyɛnse alanko be se wuso se entonguso asafrade bobetru ni Israel fie na Yuda merima ne na afu a na ni gye ho safe what ase ai fa amen adia ma ko me pese Christopher na nipa nyina ntie ni ansa na meba John no John 15 no ansa na meba ho no obi antie me ni awrade nua dua bakwa wo dabi mo onya sada onua nsi dua hini so dabi onua nsisi abo so ansa na obedua bibi no ofuntum that's it rotutum
mu abo Amen. na tutum nu yɛnyini Amen. wɔyiyi ne nsiri nyinaa firim Amen. sɛdeɛ ɛbɛyɛ bɔbɛ no sim a Wow. ne nhiri anlɔko ɛnkɔsi boɔ so ma ne mu so ate aseɛ Kwasem. ofuntum asase no Sika FM enti 89.5. awurade wɔyɛ kuani papa Papa. always wɔnim sotɔberɛ ɛne wɔnim ɔpɛberɛ That's right. enti ɔto nsɛkyimena sɛdeɛ ɛbɛyɛ wɔde nsuo no ɛbɛgu bobe no so Amen. ɛberɛ biara na ayɛ frɔmfrɔm Amen. ɛpɛ sɛ meka sɛ mekyerɛ mo sɛ sɛi ma meni ka mfa mfiri ha number 1 ansa na awurade bɛfrɛ wo no sɛ wo bra bɛɛ no adwuma no woyɛ nafuo amen Amen. ofuntum oyiyi nneɛma funu nyinaa firi mu ansa na wɔde woayɛ adwuma no 89.5. ansa na awurade bɛplante no the word n'asɛm ɛwɔ mu sɛ kɔka asɛm no kyerɛ obi no na wɔtwerɛ mu ayiyi mu ayi nyinaa wɔnim sɛ ɛnsɛm a ɛbɛfiri mu aba no ɛbɛtumi aboa ma nnipa mpempem anya nkwa Amen. the word of God is a seed a yɛ planting wɔ bi mu wogyeme so a mepɛ amen Amen. wate aseɛ enti sɛ yɛna wurade kristo na adua wo dua a ade aba no dua mu a ɔnnua ne kɛkɛ Baby oh. ɛnsa na ɔde bɛsim no na wasɔ asase no ase Sika FM ɛwone sɛ asase no yɛ 89.5. bereɛ wate aseɛ ɛfɛtaa Good. wogyeme so a mepɛ amen Amen. na deɛ baako ne sɛ there were so many pastors so many evangelists so many prophets yɛsɛ awurade afrɛ yi Oh. awurade aplante ne seed wɔ mu Oh. ɛnso yɛ nso aba sɛ awurade hu yɛ ne a ɔhu yɛn sɛ ɔso abuntwerɛ ɔdua abɔbɛ pa wɔ ne mu sɛ ɔyɛ aseɛ Kwasem oh. bɛde ɔso abuntwerɛ Sika asekyerɛ ne hyɛ FM dua no aba no ɛna meyɛhunu nipa koro a woyɛ Oh. ɛso abuntwerɛ nti yɛwɔ asɔfoɔ no bɛbrɛ wɔ hɔ a wɔnso aba Bibli. amen Amen. crisis monkɔ na monkɔ so aba Maba no na mo aba no ɛntena monkɔ so aba na mo aba no ɛntena Wow. yɛwɔ nipa no bɛbrɛ wɔ hɔ a wɔma bɛfrɛ mu a ɛnyɛ awurade na apɔnte seed wɔwɔ mu Satan ɛna ɔno nso apɔnte ne seed ɛwɔ mu Kwasem. sɛ ɔmo ne awurade nkurɔfoɔ no bɛdi afra 89.5. na wɔmfa awurade di nto wɔn ho so sɛ ɔde aseɛ na wɔnyɛ nneɔma bɔne a ɛbɛma yɛ awurade nyankopɔn tiri ho agu fi because nipa no a wɔhɔ no deɛ ɔmo nim difference accept God alone Yes. ɔmo nim difference because obi a wɔnim koyayɛ no wɔnim difference bi a ɔsi werɛ mu a pɛpɛ bi awuo ɛne kwa wo nsusua na haban yɛ pɛ Pa. onim difference so ate aseɛ 89.5. tangerine ɛne lime ahaban no yɛ pɛ obi a wɔnim kua wo so ate aseɛ Kwasem. tangerine ɛne lime ahaban yɛ pɛ nti yɛwɔ sɔfoɔ ne adiifoɔ a satan aplante seed ɛwɔ wɔ mu so ate aseɛ yɛ ɔma bɛfrɛ awurade die no nti ɔbɔ awurade din ɔde ɔho ato awurade din so but ɔnyɛ awurade dea Kwasem oh. ɔyɛ de a nipa na ne ho FM bɛbɔ yɛ 89.5. ɔyɛ mpa ne te akora yɛ deɛ bɛn Ahwɛ. Oh. te asɛm no yi nti na wobɛte ase difoɔ wei ɔkɔbɔ adwaman Ah. ɔnyɛ awurade difoɔ sɛ difoɔ bia ni bible mu yɛ awurade frɛ no a saa difoɔ no akɔbɔ adwaman da ebi nim kɔgye wɔ bi hɔ sika bɔ obi apɔ ebi nim mese ɛfiri genesis abraham ɛne hagar daa but ɛno no saa mmerɛ no na nyɛ bɔne 89.5. ɛfiri sɛ na wafena a wotumi ware no Okay. wɔwo ba a ɛyɛ wo yere dea so ate aseɛ Yes. nyame na bie saa gab no but woba leviticus woba exodus so kɔ a na awurade ablɔko no ɛfiri adam so ba ne ɛware yɛ nua
awurade hyɛ da na yɛ ne saa efiri exodus so kɔ na awurade ablɔk no yes the person atiefo ntie ne yie there was so many work of me say ɔmo work of God FM ɔmo nyɛ adwuma me nyame ɔmo nyɛ adwuma ma bɔ nsam kɔsu suban ne yɛ what I say ti asɛm ne yie nti wɔhyɛ sɛ mebusaw wɔn sɛ yɛn awurade kristo afrɛ wo woyɛ n'afuo o ɛnyɛ saa na Corinthians kan woyɛ awurade afuo 2 Corinthians so ti asɛ woyɛ awurade afuo a wɔn wa plant ne seed wɔ mu wɔfuntum asase no wɔyi last ato akɔne fornication ɛyɛ dutan watu ɛsisie watutu ne nyinaa bɔ ne nso wɔyi ne nyinaa firi mu ansa na wɔplant ne seed no wɔ mu so ti asɛ nti sɛ sɔfo bɛdi sɔfo na afei ɔpɛ maa mepɛ sɛ nneɔma bi wɔ hɔ a wote aseɛ ahada na maka fa hɔ mɛsɛ yɛ firi hɔ amen the aim of papa ne de yɛ afuo no ɛne sɛ bɛso aba aba nso nyɛ aba bi akɛkɛ ɛwɔ sɛ so bobe na ma n'ani gye awie pɛyɛ ɛnyɛ sɛ dua no bɛyɛ konkuro na hia no na bɛyi man na hia no na mmom na bɛɛ bɛsoɔ papa no nya adagye twame mfie bɛɛ sɛ neɛ wɔ hɔ ntimi anso aba biribi a ɔbɛkɔ soɔ no na so abu ntwerɛ nkrampan na nserewa ɛnoma nserewa ne ayi mpitie ɛna ɛdie nti papa no ɛdeɛ no ɔsɛ wɔahu hia sɛ mekɔ so bɔ ho ban ɛho hia sɛ mekɔ so tɔ nsuo gu so ɛho hia sɛ mekɔ so bɔ paase anom wate aseɛ saa bɔbɛturo no ne Israel bɔbɛturo no ɛne Israel the first famine is Israel awurade abama bu wɔn ho ɛsɛ wɔn ntɔ nsuo ngu so bio blessing nhyira ɛma Israel so bio ebio wɔdwene fans no agu nti pata no mu atumi bɔ wuram ebi ne Palestinians ewura no nkɔkɔte ɔfi aseɛ tumi sɛ no Sika FM 89.5 Arab nations ti asɛm ne yɛtumi sɛ no afei wɔhyehyɛ mu obi anom enti nyame asɛm paa bɛtumi ama Israel anya adwensakra no afiri hɔ there is no cutlass a yɛde dɔ mu bio nti ɛfo nkasɛ na nkyɛmse nti sɛ sɛ wowura Israel fornicating ɛwɔ hɔ drunkard ɛwɔ hɔ ayɛ wie afifiri wɔ ɔmaa no Israel na yɛ na ɔsɔfoɔ bi kɔtɔ ɛyɛ sɛ ɔbɛkɔtɔ but ɛnyɛ Israel ane yɛbɛsom agya no bi ɔnyɛ Jerusalem kasi kayo ɛyɛ prophecy but yɛanhwɛ wɔka kyerɛ Samaria ne ba no sɛ mode ɔmo sɔre a mo sɛ pepa yi so anaa Jerusalem ate sɛ ɛne wɔsɔre agya no na biribiri ne ba ɛnyɛ Jerusalem na ɔbɛsɔre agya no mosɔre deɛ mo nim ɛsɛ ɛnyɛ Jerusalem o mepɛ sɛ meka no korɛ kyerɛ wo yɛnti ɔde ɔmo sɔre Jerusalem sɛ na hɔ na apam adaka si ɛsɛ sɛi apam adaka no nsuo bio apam adaka no atimi mu Sika FM nti now me worship Nyame with my heart ti asɛm ne yi nti sɛ there is no cutlass Nyame asɛm nkrantɛ ɛne Israel bio nti ɛfo nkasɛ na nkyɛmse yɛnom ti nkwasiasɛm wi cocaine lesbian game ne nyina fifiri wɔ kuro nom wata aseɛ kuro no awudisɛm afifiri kuro nom ntankyia afifiri kuro nom ɛne wɔtwee ne fence ɛna nsu a bɛtumi ama ɔmaa no animonyam no wasisi nka ne wobɔ Israel di a wo sɛ yes yɛsɛ yɛabusifoɔ ɛwuram yɛagasifoɔ wuram ɛnam amamufoɔ ɛfa Israelfoɔ nyenyem wɔ worɔfrɔf
jaman because okuyani ni se wato ne mpan won se wo do afuo na se won ya hwe wo mu a na wo ja hodo a what you say Sika FM amokuya 5 na bo Ukwasem. nkrantia fa etwaboa wo mo mu to safuo no ento ba ko na afu kusu no na mo washim Oh. and no I'm not condemning Israel but I'm a person chiro adani ahon monet na bre Israel o ma na ke body a sore no ona ma so dani onu atuatua komadi o ma na sei what I say obi ba ko no ko ba bi ebo Yesu asenu ba bi Yesu tra didi ye ho no ko ba bi onya na Lazarus okoto what I say ono to one kasa de on fa gen sakra because a fun kasa ne nam chanse nkranta bi anim o se on so won to muso there is no blessing in Israel the person can ko kire aman for Bible no say urade am ye wadwene ma what ho keke yanti ya Yesu ba yo was no the papa fo no di anye because an say no Yesu ba no o ye afo no what is say ku afo nsa ahwesofo ebi ni Kayafa ebi ni Anna asofo no so mo nhwefo no what is say him fo nsa etitiri nsa eti papa ni sha onya boba ni bi anu osuma ne nko ase munko na munko je boba na ba ni bi mre because ma bre okoyo mu du ho no na kwafo na jafu ni ama fini ho to ma chi papa ni suma fo no bro woni say Yesu ba obeka omo che wan hwe ama oden sansa koy asa suma ni pa fro ono so omo che no bo na da pa gu na ni ase ono so den sansa koy papa ni twodi no se da bi ye koy 89.5 pasuma mi amedoba ebia obehunu no afare no so ya se Yes. man boba bari bi abram amra no do bani fiti ya pe ana kuafo no say yes odi adefo ni nie papa no do bani nie mama yan chano na yan kono na yan sano na baba no ma yan dia Tashamini, when you say sana tiana. Obi question fie. No see we no the mad do proper set na mo. No mo ko tue bra be hye fie ho. So the buyer wa we see down won't be ma ho. Sika FM 89.5 Won't ma ho bi. Bibi ababa wa ko bi ana yare. Asa fie. Awesome. Obi bi antuma. What you show on sasere. What you do mo. What baduma no. Adafo bi wa yi. What say we. Bantima o man speakers akase bi to Pentecost ni ono afa man for mad o ma transport ba ko for timi wi almost 950 million nearly 2 billion Sika FM 89.5 it only show the 550 why then why employ you be ko no afa o say the city nti adaba kwa me person tiemi papa no yadi ri se no akuafo person na foro o fa no small no ane doba de ba o mo so mo kunu to wi na o ka cho se de na bo bewura nde be ya akuafo yi o be cho mo mienu won na tujefo nya tafa kro abusia the person wa tiemi na aya sem pa na me ka cho ku aya sem Yes. ame ka cho the person me ka so papa ni shaya answaba wabragu tenesi wakase me yi ho ban na muadi ni lombio me bokagu so atase papa ni yini nsa nti Christ ba ya no 3 days amo ko broduma bi ase so okope na ba bi adu 93 days so broduma na represent Israel odo o shed broduma aye kusu papa bani so 89.5 odala ni ana so sa bia we unso aba biu he cast that tree one call on by na bia na pregu that is Israel odo ba ko ho oya se wa ko do me no afa okuane ni se mani so briti that is Judah nyanya se sumina na ebia beso
ase sumna the person about do ma wotie me tie de na and because atras no me papa do afuo afana odo no obregu Sika FM. said we see to asase no eteta mu bobi pa twa se ba so aba na nso aba me papa bregu wona osoma wonyina de nsapa na ba me so the same like father like son. So me father Ukraine or some so the man me father phone na wadom o man bi na me so me bia so I say the papa no me papa ne kasa na papa no do phone no so I don't know me family or say family bia I am the seed of you. Amen. And you are the dia na moi take me that's why I am the one family bia yes ba da kasa bi o se brofia antofa mo e te se de tie e brofia antofa ma te se de tie the son of brofia e se fo mo e fifi na bomatem yansa Amen. utitia obenye plate ma Amen. obetimi de adua waneka Amen. waneka brono na o brofia no waneka brono e brofia no into Christ I am one or brofia. Sika FM. 89. Papa do I know or multiply billions. Amen. The person cast on the Christ ye brofia. Or say brofia and top for more. It is a duty. It is a what the brony say for more. Once a pro. Na fertilizer assassin. Na assassin na nimunyamu adati. Na assassin so aboa bruno or pijano. Or buff baby. What I say? Yes. Into the hole. A brofia back. It will be metum yansa. No what to do. Ubenya plate ma. 89.5. Some plate ma never brofia no. No aside no so bia waneka. What do you waneka? And also ubeka pata. So ya say. Pass them all. Sa pata no so di bia ubedua kuro. Ubedua kuro. So ya say. That is Christ. And for real no so meja no okuafo no. Ni bobenu. Amen. Meja enu okuafo. Amen. Papa na mpaba because the better advice no. I can say the bobenu odi ka bia na ye. Good. To real no so many bobenu. Na meja enu okuafo no. Na mo ne man no. Na me man bia na wan so ba no. Me ma me papa juma mfiri to. Me twanagu. Share that wagu. The person pai. Me no din koma wa ha. Until my coffee free Psalms. I work the amount. The person thinks and biase. Christianity, I agree. Christianity is foreign. Yes. Many pastors you don't know. Not just say, "I know I'm not Juma bin Roy." You want Juma? I am farming. Good. The Obama advice, Papa, no, she don't be sure. FM. And what about 89.5. try do? No say, but when they do I answer. Then yes, I'm free. Ah. Na bregu. Mfe be Benjamin dia gem wadwuma ma nya hwe. No so owura, what dey do? Na benya bobadua. No so bobani wa osmini. So ya say, Yes. bobani wa osmini. As a famdua. Je me so amen. Amen. Into Jesus say. Many bobano. Me Christ was on many bobano. Wow. Na na ja yo kuafo. Young branches, no. Or you know, say, me mind be I'm FM. 89.5. trying to form. If you say so about the Benu and Munyam, what I say, I saw about the Benu and Munyam. So I say, into a best saw about the brain. Was it what Tramin or saw the pea? Good. The person by the machine, and somehow, what can we allow us to class? Look at them. What can we allow us to class? John 15, 1. I say no crebo beno. No credible be that's a first one up upon the piano. No fake. FM. 89.5. He called that tree bobe, but near bobe no fake. Ne papa. This is original one. Amen. Original van. The better what I say. That's right. No credible be any. That is why I'm original way to convince me some made the most and some so no. Yeah, come on. Adio. What I say, I can't follow fake things. Or follow the, like I say, original.
menkyerɛ one ɔsɛ mene no kura bɔbɛ na magya ne okuafoɔ kenka ban biara enso aba no ɔsɛ me ho ban me face anaasɛ me ho man enso aba oyi obeyi biara enso aba no oyi na deɛ so aba biara no yɛbɛyi ho na so aba bebree so ɔsɛ deɛ nti a papa ne kaa sɛ wɔbɛnya bɔbɛ no mu dɔ ɛnɛ sɛ wɔtwe anso aba nti ɔdɔ ɔbrɛgu so yɛsɛ ɛnɛ deɛ so aba no so aba yɛ deɛ ɔbɛdɔ na so aba bebree deɛ ɔde dɔ ɛyɛ nyame asɛm amen that is the catalyst nti ɔka kyerɛ suafoɔ no sɛ wontie me menem anante akye menem anante ahia mu biribi ɔsɛ daabi ɛkɔm den mu ɔsɛ daabi sɛsɛ di deɛ ɔne nkrantɛ ɔntɔ n'atadeɛ nkɔtɔ bi awɔ asekyerɛ o atadeɛ no a wɔse tɔn no atadeɛ no wɔse tɔn na fa kɔtɔ sekan so ɔte aseɛ the government of wealth wiase atadeɛ no a sɛ wɔyɛ bufuo yɛ korɔ no wɔyɛ nkwasi asɛm no wɔsɛ sell it wɔtɔ afa kɔtɔ bible wɔtɔ pa ɛno na bɛtumi ama correct government amen ɛbɛma correct government atadeɛ a wohyɛ a ɔsoro bɛhu amen so yɛaseɛ wɔka kyerɛ sɛ deɛ ɔnni nkrantɛ no ɔntɔ n'atadeɛ nkɔtɔ nkrantɛ wɔhyɛ aseɛ ɛfiri sɛ ɔyɛ fuo nti wonkura nkrantɛ fam a woyɛ adwuma bi a ɛnyɛ yie Sika FM 89.5 so ɔtema aseɛ sɛ wone sika yɛ fam a wɔkɔ akɔyɛ dɛ nti wɔse mene no kura bɛbɛ no magya ne kuafo na magya ne okuafoɔ ho ban biara na enso meho ban biara nso aba no obɛyi na ebiara enso aba no wayi na deɛ so aba no deɛ wɔyi ho firi sɛ mekyerɛ wadeɛ o ɛnyɛ so a yɛbɛte wogye me so a mepɛ amen ɛte a ne yɛbɔ ne yɛsɛ nya aba yes ne yɛsɛ de adua ɛde sɛ mfine naa ɛnti memegyina ha yi ɛyɛ obi mu aba a yɛbɔɔyɛ ɛna mefiri baa so ɔte ase that is why me papa Kofi Sapon mepɛ no asɛm nti asɛm ne yi na ɔyɛ aba wate aseɛ yes na ɔyɛ bobe aba anaasɛ mepakyɛ so mate deɛ mɛkyɛ no ase nti ase o nti ɛbɔɔ no menam pie na wɔ sɛ me nso yɛplant me wɔ baabi na me nso meso aba that's right so ɔte aseɛ nti woso aba no a yɛyie ho ade a ɛde dɔ ho ɛyɛ nyame asɛm amen anaa catalyst Amen. according to Ephesians chapter 6 that's right ɔsɛ na monkura honhom mu nkranta ɛne nyankopɔn asɛm asem that is the word ti asɛm ne Sika nti FM church 89.5 ɛhia ma hwee oh the way church ɛhia ma the word mo no ɛno na siesie church no good so ate deɛ mekyerɛ no sɛ woyɛ kuyani na wokura tua a ɛno afi ase etu okumwa ɛtu okum mmoa no afo ɛno afi ase ah wokura taya ɛkum nnomaa ntimi no afo ɛno afi ase so ɔyɛ aseɛ nti nkasa no yɛ powerful ɛtumi tumi ma anya kuyani o ɛma yɛ bɔfoɔ the word Sika FM nti the word of God is a catalyst amen ɛsɛsɛ Methodistfoɔ Assemblies of God Pentecost I come back to the word what is it yes na difoɔ abeba yi ɛgya dɔboro baa ne ku hɔ asemo yɛyɛ kuya onya na adwoha ne yɛkorɔ yɛyɛ kuya so ɔte aseɛ yɛnka sɛ kokum nsraben ɛne ɔde sɛ nhwea nyɛ no ho asɛm yɛnka sɛ kokum nhwea nyɛ no ho asɛm yɛnka sɛ kokum nhwea nyɛ no ho asɛm yɛnka sɛ kokum wogye ntutusuo dudu no wɔwo ntua deɛ woboa woasɔre no nyɛ wohum nkura wo nti asɛm ne yi mepɛ sɛ nnɛ obi a wotie me no badwema na ɛkasa kyerɛ wo no amen bibusa nti mframa fafa wo oh sɛ okurani dɔ fiase a ɔdɔ fiase na sɛ twaboa ɛkɔsi mu a ɔsim no sɛ han pɛ na ɔde mirika firi mu ɔsi afoɔ nom na sɛ han na sɛ ɔde mirika firi mu kɔsɛ wira bi anim sɛ ɔte aseɛ ɔbɛdwane nti yɛwɔ bi a ɔkora a ɔdi ka pa nefoɔ no ano nyina sɛ memadɔfoɔ pɛi ɔdɔfoɔ no ano nyina tɛtɛtɛɛ nti aboa no firi mu a wɔhwɛ ara ana wɔsa daa no ani wɔntumi nwuram ɛpɛ sɛ mekyerɛ ho sika no ɛwɔ hɔ sɛ bɛdɔfoɔ no ho ɛdɔfoɔ no ho a de asekyerɛ no sɛ ɛwura bɔne no ɛwura no a abɛfrɛfoɔ no ɛpɛ sɛ ne nnɔbae no kyɛ asase no mu sradeɛ
Sradia na was asini Abamas Mobile Bono. Number 2. And so a real bonnet mobile check. Number 3. A real bonnet check. Number 4. And from a 4 minute check. What? And the Jasso Dugu. What I say? We don't so do you. We don't no proper don't from Anamasi. It's so the toy and mobile quadia. What they say a real say blue. Ewurafi subanfi subantantan dressing for ane mpade sebasa dwaman ebo wurasafu a asafu ne sei atese wadafo ne wurachi abro ne banki bonse ayakoko the so come on na do hu ya and from any finance teacher you know you agree because so bagi na utie me be very wise amen o so amen amen yes so mini baba no na mata no okuafo no na me man biara nso aba obetwa biara so aba no so yi na so aba be bonia nem hu nyame de be chame wo ye dua mayo o pan asa yentimi san fa masi hu bio the bible said you nyanya no kure nim dia na aboa pa koye bonia bonia hu no ye ni ho ma dia ka hwa kwa ya temu edu danija oda ha be na kakra wian de be bon enframa kuro na be fa ho nsu betegu so bet dia na kane wunya no wunya bio bobani mu nsu na ma ya rich no akate nti se hu bewu wa danija ni atwitwa ni edu akogu funu no nti sana abaye ni pa bia wa manya free Christo ho edu be so jadabi and now apply you need to think you need to change you need to thank Jesus Christ I want to ask you what's your abashay asemo we are baby and now we are there and so who na usie me brako baba jama mfasimi no famabra wonja sani fa no nifo ayi ya go okuafo na ba obehwenefu obehwene fa no bai kan you buy ya de wanya bi the second way obana de pose wo fu nya bi do banya bi ko asase wo be shine because asase no fa tama no be destroy be very careful so you do about your home because you so baba and you shout